for that sotia. Also for your radio account bass. Mama, Papa, what would you know? And your radio account bass. And now you're back on some 150. David Newman or Hannah Dunum. You move back couldn't be some 150, verse 1 and 2. Munyi Erade aye. Munyi Erade aye. Munyi Onyankopon aye. Munyi Onyankopon aye. Ewo ne konkrobia. Ewo ne konkrobia. Munyi na ye. Munyi na ye. Ne tumi wie no mu. Ne tumi wie mu. Munyi na ye. Munyi na ye. Ne mani ye mu. Ne mani ye mu. Munyi na ye. Munyi na ye. Ne kese ye sonko no tie. Ne kese ye sonko. Erade mani ye. Oh Jesus. Erade kese ye. Yes. Erade ayama. Oh yes. Erade se tie. Jesus. And na me pese ubie wa no kase bia onim ka. Oh Jesus. Erade ase. Oh yes, so dem Erade afọ. Oh yes, so dem Erade
Jesus Christ. Koswana Debra, dear say. So, today be an payer. Now, you're some perfect service. Yes, Lord. And a year Debra, dear says. Say, Yankopa bought some perfect service after 4 year for you now. Somebody found phone. My God. Now, like a some page in Facebook. Now, share link and now for so never, dear say. And now a midweek. And now you ukwada. Michiakwa kunya kuyafo ina. Say Onyankopon. And now yawada. Yes, sir. I just said, Dano ya kwa anymore. My God. Say na yane yafo. Yes, sir. And then Michia yauni yafo ina. Yauni yafo ina. Me mamu ina che. Jesus. Me mamu aha. Amen. Me mamu ajo. Amen. Me bibi omuwo biara. Boso mo nevra de ase. Every duada kosi yawada. Asofo. And Chabao, and to a monsem no, Yarashi will be a hospital, yet the Obiko, I had a sabia, Binya by a money, the Binya Kakwensha, what the Yamia Bohopine, Abedu Sabre, San Pia one can be bitched out, they can be bitched out. Jesus,
Jesus Christ. Nyankopɔn hyira wo pii. Amen. Sɛ ɛna no pɛyi oni yɛ bom ɛkamfo Awurade kɛse. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ɛbra so sɛ yɛtie futu sɛm a yɛbɛgyina so de abɔ mpaeɛ ɛna da mu no. Na sɛnea wonim Sumpa First Service yɛsɛ ɔhaw bi a wonam mu biara gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. yɛsɛ ɔhaw bi a wonam mu biara gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. enti wohaw ne sɛn w'amanneɛ ne sɛn Gya ma Awurade. wokɔ kɛtɛ so a nnura wanna w'ani gu so saa ɛna ade akye o. gya haw ne nyinaa mu ma Awurade o na Awurade bɛyɛ. obihwɛ ne ma na osu ohwɛ ne kura na osu ɔhwɛ ne yira na osu My God. obi koduru n'adwuma mu a na ne su ataata Jesus. nneɛma fɔma na nneɛma ba Nneɛma ba nneɛma fam. kɛkyi Ɛka akyire o. ɛnɛ obi nso so ɔnnɛ wo ho bibi kasa kyerɛ wo ehu bi awura wo mu ɛnɛ gya ehu na awura wo mu no ehu na aka no gya ne nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ. na wɔtwe me no kasa sɛ ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade me so kae me me so kae me bi Kae me bi. na Awurade wɔdi kae akae nipa dodoɔ no wakae dodoɔ no ahyɛ wɔ animuonyam wafura bi ntoma wɔyi bi afiri some na so Yes, Lord. na ɔde bi atena Mabɔma agya so. nyame obetumi ayɛ wo so deɛ no Yes, Lord. nti naano abɔfoɔ no bisa Sarah ne Abraham sɛ so bibi yɛ mo Nyankopɔn no yɔ na Ana. ɛnɛ gya mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ. fa ɔha no to Awurade so na Awurade bɛyɛ. saa mmerɛ yɛn bia yɛtwerɛ sɛm no na yɛnkɔ Lukas mpapa no eti baako ne yi mu ayɛ 26 yɛkan akosi 30 enum yɛntie nyame asɛm na bosome a ɛtɔ so 6 no mu no Onyankopɔn soma abɔfoɔ Gabriel ɛkɔ Galilea kuro bi a ɔfrɛ no Nazaret mu ababaa bi a wɔde no ama ɔbarima a ɔfrɛ no Joseph ɔfiri David abusua mu awadeɛ nkyɛn na ababaa no din de Maria na ɔbɔfoɔ no baa ne nkyɛn bɛka sɛ ma wɔne nye wo a wadom wɔ Awurade ɛka wo ho na nakoma tu n'asɛm no ho na ɔdwene ho sɛ ɛnkyea bɛni na ɔbɔfoɔ no se no sɛ ensuro Maria na wɔnya Nyankopɔn hɔ adom na hwɛ wobɛnyi nsɛn na wawo ɔbabarima na wato ne din Yesu ɔbɛyɛ kɛseɛ na wafrɛ no deɛ ɔwɔ sorosoro no ba na Awurade Nyankopɔn de n'agya David ahengua bɛma no na obedi Yakob fie so hene daapem na n'ahenni no to entwa da na Maria se ɔbɔfoɔ no sɛ yei bɛyɛ dan na aba mu efiri sɛ minim ɔbarima biara na ɔbɔfoɔ no bua se no sɛ Honhom Kronkron no bɛba wo so na deɛ ɔwɔ sorosoro no ahoɔden abɛkata wo so enti na ade kronkron a wobɛwo no ɔbɛfrɛ no Nyankopɔn ba. Amen. Hallelujah. Amen. Asafo Yes, sir. Nyankopɔn Yes. sɛ ɔbɛboa wo a ɔmfa wo baabi a wotie Dabi. ne baabi bi ɔwɔ Dabi. ebi a ɛna no pɛ obi hwɛ yɛn obi tie efiri Europe efiri Asia Asia. efiri America Yes, Lord. Australia Yes, Lord. continent bi so Africa country bi so Mm. Ghana Yes. kuro ketewa bi mu Mm. anasɛ kuro kɛseɛ bi mu Mm. otie yɛ ɔsɛ nyame soma ɔbɔfoɔ firi soro Firi soro. ɔbɔfoɔ Gabriel Yes, Lord. na ɔkyerɛ ne sɛ Mm. ɔmɔmɔden no nkɔ Galilea kuro no mu baako deɛ yɛfrɛ no Nazaret Nazareth no. na ɔbɛkɔ akɔhu ɔbaa bi a yɛfrɛ no Maria Maria. yɛfrɛ no Maria Yes. na ɔnkɔdom no Yes. ɛnnɛ ka kyerɛ Awurade sɛ ɔnkae wo Mm. sɛne ɔkae Maria no Mm. Yes, Lord. ka kyerɛ Awurade sɛ ɔnkae wo Yes, Lord. ɔnkae wo Yes, Lord. sɛne ɔkae Maria no na ɔdom Maria no Yes, Lord. ɔnom wo Yes, Lord. ɔnom wo kunu no Yes, Lord. ɔnom wo yere no Yes, Lord. ɔma no so ɔnom wɔn Yes, Lord. ɔka kyerɛ Awurade sɛ ɔnkae wɔ adwuma no na ɔnkae
ɔnkae wo mba no. Yes, Lord. Ɔnkae wo adwuma. Yes, Lord. Sɛ nyame soma ne bɔfoɔ. Soma ne bɔfoɔ. Bosome yi nyame bɛ soma ne bɔfoɔ. Amen. Sɛ wobɛgyae wo haw mu nyinaa ma Awurade a. My God. Awurade bɛ soma ne bɔfoɔ. Yes, Lord. Aba wo fie hɔ. Yes, Lord. Wɔ adwuma no mu hɔ. Yes, Lord. Baabi bi a ɔma no wɔ. Yes, Lord. Baabi bi a o company no wɔ no. Yes, Lord. Onyame bɛ soma n'abɔfoɔ. Aba hɔ. Amen. Ɔse Maria bisa sɛ na nkyia bɛn. Nkyia bɛn nie. Ei me nso so ɔso wɔnyɛ Onyankopɔn hɔ Adom. Verse 30 ne yɛ me dɛ. Wɔnyɛ Nyankopɔn nkyɛn adom. Ɛna no pɛyi o srɛ Awurade sɛ Awurade kae me. Jesus. Na ma me nya w'anim adom. Yes, Lord. Na wɔtwe ne bosome wobɛnya Nyame anim adom. Amen. Na wobɛnya Nyankopɔn so nkyɛn adom. Amen. Sɛ Nyame kae wa. My God. Sɛ Nyame kae wa. My God. Onya n'anim adom. Yes, Lord. Onyame kae wa. Jesus. Nyoma ɛyɛ yie. Amen. Onyame kae wa. Amen. Ne ngo sra ɛba wo so. Yes, Lord. Enti Maria no nneɛma mmienu na Nyame de dom no. Yes. Nyame ma abɔfoɔ ɛkɔ ne nkyɛn. Yes. Nyankopɔn san ma ne ngo sra ɛsan kɔ butu no so. My God. Sɛ Nyame ngo sra butu adwuma no so. Hey. Ɔma no so a. Hey. Wawareɛ no so a. Yes, Lord. Ɛnɛ obi awareɛ efiri ne nsa. Obi adwuma efiri ne Efiri ne nsa. nsa. Obi apɔmuden efiri ne nsa. Jesus. Obi promotion efiri ne nsa. My God. Ɛnɛ obi agyapadeɛ ne efiri ne nsa. Yes, Lord. Ɛnɛ obi adom no efiri ne nsa. Ɔsɔfo bi tie yɛ hwɛ yɛ. Wadom na fa he. Adom afa hen. Wadom no afa he. Nanso sɛ Nyame wɔm no ba abɛbutu wo so Ah. Nyame soma n'abɔfoɔ aba wo nkyɛn a. Amen. Onneɛma bɛsan ayɛ foforɔ. Amen. Ɛnɛ yɛgya Nyame asɛm wei so. Jesus. Awurade kae me. My God. Sɛnea ɔkae Maria no. Yes. Na Maria kuro no ɔwɔ mu no wɔ akyi. Nazaret kuro nyɛ kuro papa. Ɛyɛ dwanekɔbea kuro. Nanso Nyame kae no. Ɛbɛtumi aba sɛ wo so wowɔ kuro bi mu. Wowɔ abusua bi mu. Ɛnyɛ abusua papa. Ɛnyɛ kuro papa. Ɛno na Nathanael ka sɛ na so bibi papa bi bɛtumi afiri Nazaret. Ɛnti Nazaret kuro no deɛ na yɛmmu. Dabi. Ɛnɛ yɛmu bebree yɛbusua nipa mu. Emu abusua no. Efiri na yɛfiri mu nipa bi mu. Dabi. Ɛfiri sɛ bibi papa bi ani fie hɔ. O wafa papa bi ani fie hɔ. Dabi o. Aso sɛ Awurade kae wa. My God. Nyame nhwɛ fie no. Dabi o. Nyame nhwɛ abusua no. Dabi da. Nyame nhwɛ kuro no. Dabi da. Bie wa no sɛ Awurade kae me sɛnea wadɔyɛ na ɔmɔboro ho sɛ tie bie wa no na bɔ mpae. Wɔyɛ so dɛ mo Awurade kae yɛn yo. Le papa Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. le papa
Jesus Christ. Amen. Deɛ wosrɛ Awurade sɛ ɔnkae wo mo Awurade ɛkae wo. Amen. Deɛ wosrɛ Awurade sɛ Awurade nkae wo no Awurade kae wo. Amen. Awurade yɛ w'adɔyɛ. Amen. Awurade ti n'anim akyerɛ wo. Amen. Facebook no so ayɛ hye. Nhyira bɛgyina so dendenden. Aisha Dauda no mu gyina so. Yvonne Asare akodie mu nyinaa gyina so. Aisha Dauda mo gyina so. Ɛsoma ne Ruth mo Enya Senketo Janet Abonsamo Ejira so Emmanuel Yodu mu nyina ejira so mon share link no Emma afofro so empire. Yes, Lord. Empire yadru so commit the day into the hand of God. Commit the whole day into the hand of God. For another mu nyina share radensa. Yes, Lord. And now we different. For share radensa. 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 Yes, Lord. It says Psalm 37 verse 5, you know, or say commit the day into the hand of God. Yes, Lord. Trust in Him, and He
will make it. And you say for what quantity for dano. Yes. And you will ye a quantity for no the dano. And they no assure. Yes, Lord. Another day now, my God. Hallelujah. Amen. And you Luke chapter 1, verse 30. No, or say na Baba one verse 30. No, you get favor from God. Maria get favor from God. Luke chapter 1, verse 30. And the angel said unto her, fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Hallelujah. Amen. And that day you pejama different enemy fever mejuma mema warie shebre and that you wa kwentu mema wa kwentu meswa wa kwentu different fever Erade buame menso mema akopie Saudi ene ne potem ho ene Dubai Jordan ene ne potem ho America ene ne potem ho to paye edie him ewo ho Erade enede mede me man shawunsa mede me ho shawunsa no na enede baby bi obekọ akwantu awutu ka ode ko fa my God. In the name of Jesus. Jesus Christ. Amen. So, oh, Bompire was some first services. So, Onyankopon entio. Amen. Onyankopon endomo. Amen. Your French Ramon. Amen. Your French
ensenchene ma. Amen. Ene de ye frɛ adanse ma. Amen. Prayer number 4. Jesus. We pray against any evil agenda. Ye bon pai se obone for ni gina tu biara. My God. Ewo ene dem. My God. Wedi fe no fiba. Jesus. Wo call na ye so da ye boni bi a waso. Da ye wo sunsuanso wo ye dada esetrem. Yes, Lord. Dream carry an impact in our daily life, either good or bad. We are praying against any evil dreams, any evil agenda. We break it out. Kasa uradi Yesu. Uradi Yesu. Enedai. Obone for ne jina tuo. Obone for ne jina tuo. Obone bi amaso. Obone bi amaso. We break it out. We break it out. Enye juma. Se enye juma. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Ewadi se yeji tuma. Ewadi se yeji tuma. Ebeye juma. Preswa. Ya preswa. Enye juma. Enye juma. Enano pay. Enano pay. Preso. Me preso. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Wo no bompa. Wo Yesu demo. Aradi bompa ya wo Yesu demo. Look at that. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Let's take it again. We break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Oh, Jesus. Breaking out. Amen. More Facebook, YouTube, more type of I break out. I break out. I break out. And now I no pay. Wow, show me a wotie me. Jesus. Kase ene day me friendshira. Ene day me friendshira. Ene day me friend bambo. Ene day me friend bambo. Emma me ma. Emma me ma. Bushia. Bushia. Different me fiba. My different me fiba. Mejuma so. Mejuma so. Friendshira. Me friendshira. Bibi amekobia. Bibi amekobia. Adoye. Ye ni adoye. Ebedi mechi. Ebedi mechi. Medidi eneme nomo. Medidi eneme nomo. Eyeshira. Ebeyeshira. Ene day. Ene day. Ikudumdie ya media. Ikudumdie ya media. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Afe me no bompae. Be bibi a wo hwe ya wutie ye efri biara. Me bompae ma se ene day be ye nhira ma. Amen. Wo difre no be ye nhira ma. Amen. Wo fiba no e be ye nhira ma. Amen. Ye oyade no ene ayaresa nto wo so. Amen. Wo oyare ji wa yaresa. Amen. Wo aspiti ji ayaresa. Amen. Bibi owo bia nyame fa ne sankan. Amen. Wo Yesu Kristo demo. Amen. Obi biara nuema mu aye dia ma wo. Ene Awurade nya wadoye. Amen. Awurade nkai wo. Amen. Wa wo ton ayento. Oh, Ya wadai uton ye beto. Amen. Peja dwadifo nyina ba Awurade anim. Amen. Mo amoye bojua. Oh, Jesus. Mo stores akese. Oh, Jesus. Ena mo ton ayento. Amen. Obi bia ko wadwuma so a me bompa se me fredom ma. Amen. Mo amoye tire. Muye muama juma me fredom mamo. Amen. Pama de me fredom mamo. Amen. O Yesu demo. Amen. Mo amoton ade. Oh, Jesus. Kandolo bokaba. Mo amujira ka ho. Mo amujira ka kwa ho. Me frato fo mamo. Amen.
Erade aban dwuma yefo. Oh Jesus. Omo mo ya nkran dwuma. Yes. Obi kroso obi man so. Yes. Munya nipa ni madom. Amen. Munya nyankopon ni madom. Amen. Munya nipa ni madom. Amen. Munya onyankopon ni madom. Amen. Me de adroba fo. Yes. Fo. Enyina ba Erade. Jesus. Enemo ka no me de dosu ko Yesu mo. Amen. Me fra passenger fo mamo. Amen. Fresi kama mo. Amen. Me fra konso jojo mamo. Amen. Bibi e na wo ko bi akwanto bi a wo ko bi amede wo hye Yesu mo jam. Amen. Wo Yesu demo ene nyankopon nya wadom media kuafo nyina hye Awurade nsa. Amen. Wo be ko mo afuo mo. Michael. Si abebedi mo anim. Amen. Wo ko mo afuo mo a. Amen. Bo ne ntomo. Amen. Na katia bi anka mo. Amen. Ade e ka se hweramo bi anko wo mo. Amen. Ka bi nkotwa mo. Amen. Wo ko mo adwuma so ebeye nhyira. Amen. Wo ko mo fo so ebeye nhyira. Amen. Afalefo a mo ye adwuma wo Oh, poso nyina. Jesus. Me de mo hye Kristo mo jam. Amen. Kokodo no emutu. Amen. Ko so a mo be yi nam. Amen. Ensimu ye. Amen. Adwuma bi a wo ye bia. Oh, Jesus. Mo a mo ye former good year gold. Yes, God. Yes, God. Mo kwa Awurade ma mo nya gold. Amen. O Yesu demo. Amen. Me come minus. Yes. Mo kwa Awurade ma mo nya gold no bi. Amen. O Yesu demo. And mo kan amen 3 times. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Sam radio me bietate for natum. Na mafa ayes sumpa first service adanse be se enum bi pe. Se oni ye bompa ye was sumpa first service. Nyamia ama wadanse. O jai o ha oni nyina mu ma Erade no. Erade aye bibia ma. O bompa ye no Erade atio. Ene ma ore mfi se me bompa ye egu ade bi opese me bo so mpa ye ma. Se o cell phone eya me bompa egu phone so bo opese onya kobi ye email no ye text no na ofra message amanfo ye frɛ no doso enti unya kwenya na wuwurem na wo se tie hu wo radio no mu anaso tie TV no eya emboa ye to nkasa na ye yi ofri so e ba say ha ye se ye yi ofri so anso ye anya sa so so a ye ntie obentie wo ka enti ofra pe ansa na obefrɛ no mentie hu wo TV ana radio no so utie hu pe ye be yi ofri so eya dum radio no ana say ana firi ho kora ana say obeye dan obe lowa no na etima o mute no na etima aboa MCR azuka bema ne na panfo mechiama sabre de numbers na egu TV nenim eye mienu 0557 000 967 0557 0557 000 967 0553 0553 53 89 53 89. Mame for the camp. Praise God. Praise God. Hello. Odini baby a o kasa fire na de na Awurade ayama o sumpa first service na so. Praise God. Hello. O jira so. Hello. Hello, o jira so odini baby o kasa fire na de na Awurade ayama o sumpa first service. Na kasa fire Hunin Valley. Hunin Valley. Kasa na yetio. Na kasa fire Hunin. Hello. Kasa na yetio wo de kasa. Na kasa fire Hunin Valley. Utio ho. Utio mentie. Mame for. Fausona. Obuwa mene memba ni medjuma ni. Praise God. Muntie ni ye enya mpaebo na yesre sabre yes sumpa first service adanse. Enti o frɛ na o de prayer request ba me yi wafiri so. Muntie nyankopɔn asɛm na momfa nya adwuma aso den ketenkete no ende mo bɛkɔ buru nsɛm gyem. Enti sabre ye ɛyɛ adanse sumpa first service adanse. Ye wia ye bɛbɔ mpaya mo bibia o bɛfrɛ. Ma memfa die odikan. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na den na Awurade ayama sumpa first service. Me kasa fire asin fosu ando e di amata. Mo Me starting mo bomb ya che na ma wo na de lady ni de menum edi. Eso na mo mpa bosso. E ma ne kaka me di die.
Hallelujah. Amata me no bompae. Me de one oba no shekra densa. Me bompae se onyankopon ema odi obedie. De ono ma mo be she. Ne de mo be nom. Erade ntwe aboafo ma mo. Wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Oh so odini baby okasa free. Amen for. Praise God. Hello. Odini baby okasa free na dia na Awurade ya no ama wo super first service. Don't worry, I'm going to. Mo oneso. Hallelujah. Kasa yetio. Kasa. Producer check lines na my producer. Ya wo so na kasa. O so kasa. Men kasa menti o ho kasa go phone no mo. The guy I'm asking. Amen. Amen for. Praise God. Praise God. Praise God. Ujira so. Hello. Can't you can Udini baby okasa free na dia na Awurade ayama was some perfect service. Hello. Ujira so papa kasa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So for morning. Ma je so na kasa o. Hallelujah. Kasa. Mente monka dia mo ka nyina ye tenti ofra na dia Awurade ayama no na waka. Enti no men twen se meje so ofra ya me twa utuma na o ka dia Awurade ayama. Ma me fa ofoforo. Praise God. Praise God. Producer check the lines, you know. Check the lines, you know. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade ya ma. Me pa che fa ma bigem kasa fi chufu class. Abi dia na Awurade ya ma osumpa first service. Awurade aye bebra ma me. Na menyem ma me fre da ka kire ne say. Ma wumi no ma yem CS. Ye to so mi ansan so mo so be CS. Nyame adom, nyambo etina to say 2 months, 6 January. No mo ye me operation. Nyame adom awo afa me ba. Tisem guta mami no mema ba. Hallelujah. Me dia sedama nyankopon o te waja ma me ho. Amen. Me se nyankopon madwuma sam na ya ba sam to sam na ya ba. Nyame a wa hyenyuma papa se a ode eba na chew no. Me bomb pa ma say we dwuma no sika sem no enye yie wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade ayama osumpa first. Also, no, that it's very important to me when I'm doing it. I'm trying to say, I can't hide back here, but let me upload that. I want to go to occupy more. Awurade me bomb paye de wa fra ne fie na o si no na banso no Awurade nsa ma onya nipa ni madom onya nananom ani madom wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade ayama osumpa first service. Meka tefi sunyan tetere. Sunya tetere. Nyame ayama me na no ebrada na me nana yare ye de na ko clinic dua ko chieda ne dua de nyina na honto no ne brada ne de ne ho asem wo de ne nyame ye madonna me wo nsuo ne nkene ne bi wo ho ne friend nsuo ne bi ene nkene ne bi na akola yi nom ye saa what take it to one no ma wie akola yi sunu wo finu o no nsuo ne wie ye ti pe afi was a meko toilet wo ko toilet si bebre tun nyame adom e kwa na no to no to ho daaye no wan sori biem
Hallelujah. Not just say you're doing and you're born for the shisha. May the one no none shake Christo Mujem. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Can take out Jenny Baby Ocasa Free and Diana Radiama or some perfect. But you did not go to Cape Code. And I'm afraid I'm not for my internet. The Barmonia and Copa Man for the all you know you cry. Amen. Amen. Because we are born pine and not go to Cape Coast. Nya make us one more promoting where Juma Sam no Sika Sam any year were yesterday. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so. Mento ka ofia ma me fa foforo. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade ayama o so first. Ema adeni ka dia ayama tesa wonten me ba akosibu yare na ko kwasa yare ko kwasa paibo ne bambo ma me na me na ofibia ma so ne tani. Amen. Awurade na wasa oba ne yade no oma no nananum nyina medi omo hye Yesu mojem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade ayama o so first service. Me pa cho ya friend me mami je me ka se fra pasto. Dia na Awurade ayo. Dia Awurade ayama minister. Emra wo ka se yenya yensem nyina ma Awurade na Awurade be ye no be 2 weeks ni no. Mo. Ni ka Israel. Nanso so ayira ya me hu sa ya na ne ye de nyame ase me so me de nyame ase. Mo. Na adie kan no na me hunu sika no. Hallelujah. O nyame enu nyam. Chemu ma Awurade no. Mo. Me ne wo bo ampaye no. Nyame adom me ye provision store nyame adom ye me kwa ye sen kane no. Hallelujah. Nyame di odum bi adom wo. Na Nyankopon hira wo. Amen. Me koso bompa do provision store no share Awurade. Amen. Awurade tire mo ma. Awurade twi atofo ma. Nyame mom ho ban. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Bacha me the man great because I see the group. Kakra. Kasi mo anam jino na ya me ya me di cheni binno me ya me de nteni bi gun sem jana na me ho atome. Hallelujah. Me do she Kristo mo jam e won kran ho. Ya me koso mo ho ban. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo e wo sumpa first service. Oh, some person feel be quiet. Oh, super quiet. Dia na Awurade ayama wo sumpa first service. So for young people, we are mammy. They didn't know that's to some vampire, no. But you may have course. And also, I bought my home buying. Hallelujah. Amen. Amen. Awurade me de wakwa wusu e wo be quiet share radensa. Kosoa to nhyirensi ogu na adwuma so. Kosoa ma onya from. Bo one ne mane ne yire ne busua ho ban. Wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na Awurade ayama osumpa first service. Na kasa free dia nkwanta ya e be so wan. Mo. Na nyame ayi bia ma me say ya na me tanti na no me tie ye no. Mo. E fa be ko ka kire no. Na me bia se na me ni nipedie mu no. E gira fa she me din pa. Mo. Nanti e se Awurade so koso ni mo bo na me nipedie mu ha bi onu bi Awurade yankwa na mo no sta me ya de ma ko din na me tinye na djuma na de me ma yankwa bia me djuma me fa me Awurade me bom pai ma wafona ode ne ma mana pomodin bone ma ban wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na Awurade ayama osumpa first service. Ni pa cho mi ka se fi sa se cho se fem na na se wa. Tu pa ya dia ka se fio no. Me di fi fie me na ya me ya me di to ni sra me na wo nyame adom na dia me na ne ye ka nyame ase. Na sewa me san bompa ye de wo hye Awurade nsa nyame koso ma ho bom ma wo de wakoma pe ma wadanse bebre. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na Awurade ayama osumpa first service. Ka first service. Nyame bia. O kasa fro. Tech. Tech.
Diana Radia Yama. Me bomb pie say Radin fan in San count no ma won century. Amen. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra Diana Radia Yama o sumpa first service. Asante achip konongo ma oneso kakra man. Ose. Hallelujah. Kasa den. Diana nsuo na Yama wo. Honam ya obasa onum nsuo na ajai enefa bi kuta mebo so mpae ama ohobeto wo Yesu demo. Mamemfa ofrafo baako mienu pena yemfenso yemre na so. Hello. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase firo na de na Awurade ayama osompa fese. Pacho me kosa me siama. Because if you ebru de na Awurade ayama. Pacho fina na nsa ya le bi bo me. Enye nyame a. Kana me ntiaso. Na se bebre. Amen. Anko so ya mompa ma me ho nto me. Mate. Me no. Na ma ne be niso. Na me yem. Me de wo hye Kristo mojem. Ewo eye akuapem. Nyame a wa hye nyuma papa ase no. Onfa nkwawie yare no tuntwa. Ewo so wo Yesu demo. Amen. Amen. Samenti memfa frefo bia ogina so. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra de na Awurade ayama osompa first service. Me pacho me yefunu ya me ya. Batenu ame no bomb pie no yefunu no eye ya ba no pen so me sorry ya se esan ya me ya pan. Me do hye Kristo mojem. Nyame a wa hye nyuma papa ase no onfa nkwawie yade no ntu nyina kora. Amen. Amen. Na nyame hyira mo pi mo a mo fra nyina mo a mo tima maso nyina nyame ya doma okira ye besan aba. Mo a mo pese ye ne mo bom paye no ye sore pe na mesi ya mo fra ye befa me ne me team no ye ne mo be bom paye. Na ne eye cancel se ne mo ya mo fra me pese me be hu papa me pese me be hu odifo no enne ya wada na papa ye cancel. Efre anopa ya kosi 12 oba beto no na okira na program kase eba so eye God of possibility prayer festival. Baby bia wo free babiara obetima baby. We March edition. Na ye benya bere abobom pa ye se oba fa wadwuma hu bibibra anase ade a wo pese wo ye no twregu krata so bra. Na ye beche obi bia communion wine na ya kire wo de beye. Ya bompa ma sujafo wona mo promotion. Mo a de ntia ye de ahye eye 6 eye holiday no. Mo wo problem no at school ti mo nya kwan no mo fa omomra workers government workers a mo person mo be bompa ya mo nya we ya kwenya eye afofida na momra nyame hira mo na onya mo kese sabre de ye jai mo ama MCR na ya konkre akofa anopa no nsia na ba Yesu ama ye be hia nwumre so wo sompa eye sida awa no so nyankopon hira baba. Adumaimu